Aha ɛyɛ Attention TV so mama wakɔ abɛnfa mbra so subscribe to YouTube channel like follow comment and also share. Ɛnkyɛɛ yɛ anaasɛ nawɔtwe atwa mu ɛna pictures bi trendee yɛ ɛwɔ Facebook a wɔkyerɛ mu akyɛ ne TikTok a wɔkyerɛ mu akyɛ sɛ abaayewa bi kra wɔ fie sɛ wɔkɔ interview ɛwɔ mantam mu hɔ baabi ɛde aba Ghana mantam baabi ɛde aba na wɔkɔɔyɛ no ɔnya ɛmbɛduru fie ɛma Ghanafoɔ binom ɛboa yɛ a nanso ɛnɛ ɛkɔwie aseɛ sɛ ɔno ankasa ne ne sister ne boyfriend ɔyɛ sɔfo ɛna abusuafoɔ wayɛ n'ade yayaaya asan yɛ abusuafoɔ yayaaya a ɛne ɔhene a wɔka ho wɔagye abaayewa yi kra afiri ne nsam a akɔyɛ awerɛhosɛm de ama abusuafoɔ ne Ghanafoɔ binom na wɔkyerɛ mu akyerɛ abaayewa yi kɔ interview yi awieɛ no wɔse ɔfa Cape Coast na hɔ na ne nua kyerɛ no kyerɛ sɛ ɛyi onua Sɛ me koraa me boy yi ɛha na ɔwɔ, sɛ Kumase ara na ɔwɔ, sɛ hefa na ɔwɔ o, ɛno nti deɛ mɛba no abɛfa wo. Na nkurɔfoɔ a na wɔwɔ hɔ a wɔhuu sɛ abaayewa yi rekɔ kaa yi mu deɛ, wɔn nso de wɔn amanebɔ abɛto dwa. Na ɛnnɛ no, ɔno ankasa ne nua eh, sogyani no de nsɛm no mu nkyerɛmu yie de aba firi ne ya eh, ne yera ne berɛ a wɔde huu no no. Yɛnkɔfa nkyerɛmu no mu mmra mmɛsom Ghanafoɔ sisi ara. Ɔkyena na ɛyɛ naawɔtwe mmienu. Osiandɛ naawɔtwe mmienu na saa asɛm no ayɛ dɛn asi. Akwadaa no ne ne maame na ɛwɔ fie a wɔreyɛ adwuma. Nti ɛbaa sɛ akwadaa no sɛ ɔpɛ nursing ayi nti no ɔrekɔ akɔyɛ interview. Ɔrekɔ akɔyɛ interview nti ne maame gyaa no kwan. Ne maame gyaa no kwan sɛ ɔnkɔ. Nti ɔrekɔ no ɔfa Kumase, ne nuanom wɔ Kumase hɔ. Ne nua Na panin kyerɛ wɔ sɛ Kumase ɔno hɔ nom. ankasa nte Kumase. Ɔno ankasa nte Kumase. Ɔte Yegyi. Yegyi. Ah. Yɛ yɛ wɔ Yegyi. Na yɛ sɛ ɛbo Yɛ. ɛ yɛne ɛyi ɛbono mantam hɔ yɛne yɛne ɛyi ɛyifoɔ bɔda no ɛhɔ nom no. Ah, Yegyi, baabi a Pantuu ne da no. Mo. Mhm. Nti ne maame gyaa no kwan sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnkɔ. Nti yɛgya akwadaa no kwan ama no akɔ. Nti wɔkɔ wɔfa ne nua panin hɔ wɔ Kuma ɛɛ Kumasi. Ama wɔn nso yɛ dɛn egyaa no kwan. So wɔn gyaa no kwan a ɔkɔ nti wɔkɔyɛ interview no ayɛ dɛn awie akwadaa no kɔ yɛ yɛn nte ne nka. Nti ne ne maame nso yɛ obi a ɛyɛ a ɔtotɔ nnam. Nti eduru memene da a maame no kɔ akuraase kɔtɔ nnam. Agya me nso wɔfa me nso me wɔ fie. Nti me wɔ fie ara na menya call. Minyaa call, nti minyaa call na ne maame ayɛ dɛn afrɛ me sɛ ah Brenye, asɔ kɔɔ yɛ mentee ne nka o. Mafrɛ asɔ asɔ mafrɛ asɔ afrɛ no afrɛ no aa ne line no mefrɛ no a ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ. Mefrɛ asɔ bi a line no nyɛ dɛn ɛnkɔ. Ɛna me sɛ ah asɛm bɛn nti ɔkaeɛ a na mefaa moto na meyɛ dɛn mebaa fie. Mebaa fie na me nso mebɛfrɛ ne line, me nso mefrɛ a ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ. Nti na afei akɔyɛ sɛ anibere ayɛ dɛn aba. Nti edidi mu ara na agya ade bɛkyeeɛ. Nti ade kyeeɛ na agya yɛde nam ne yɛreka. Nti yɛwɔ hɔnom ara na yɛsan nyaa call sɛ yɛse akwadaa no akɔyɛ interview no awie reba. Na ɔte kaa mu, ɔte kaa mu reba na eh, wato ne phone atwene, wato ne bag atwene. Ei, na asɛm wei deɛ ɛfiri he? Ah, Asɛm a mo akwadaa mo no dii rekɔ no, kan nti yɛ a mo mo dii kan nyaeɛ no no. ah, information a yɛdi kan nyaeɛ no no. News na anaasɛ wei deɛ ɛfiri he? Akwadaa no, akwadaa no rekɔ no, akwadaa no rekɔ no ɔnyale. Akwadaa no rekɔ no ɔnyale. Ɔnyale na sei asɛm yɛ den aba deɛ a, ee asɛm deɛ ɛyɛ nwanwa. Ɔ nti so lucky. Ade kye yɛ yɛwɔ hɔnom a na ɛyɛ bra panin baako. de too Facebook. Andeɛ wowɔ hɔ ara na wei afrɛ wo, wowɔ hɔ ara na wei afrɛ. Ne yɛ sɛ an still a yɛntee ne nka o. Still a yɛntee ne nka. Nti yɛwɔ mu ara na aberanteɛ baako sɛ ɔno nso firi yɛgyi ha. Saa aberanteɛ no firi yɛgyi ha na ɔsɛ ah, ɔhu adeɛ no wɔ Facebook na aberanteɛ no afrɛ ne maame. Ɛka kyerɛ ne sɛ akwadaa no a mo so wayera no, akwadaa no megyina mewɔ sukuu mu hɔ. Nti mene akwadaa no gyina hɔ na ɔse ne sista kunu afrɛ no sɛ ɔreba abɛfa no. Nti ɔne aberanteɛ no nyinaa na gyina kaa kwan ano na aberanteɛ no agye ne bag na wɔn gyina hɔ. Na aberanteɛ no aberanteɛ no baeɛ no. Nti wɔn wɔ hɔ nom ara within a short time na taxi ɔte taxi kɔkɔɔ bi ayɛ dɛn aba nipa mmienu pɛ na ɛyɛ dɛn etim. Nti no ɔmo yɛɛ yɛ ana akwadaa no sɛ aha me sista kunu no na ayɛ dɛn aba no. Ɔsɔ bɛfa ma ayɛ dɛn akɔ fie. So sɛ aberanteɛ no nso ɔni ɔni sɛ biribi saa bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ so. Ɛna ɔno deɛ ɔgyae wɔn na ɔno ɔyɛ dɛn ɔsan n'akyi ɛkɔɔ sukuu mu. Nti ɛbaa saa no ɛna ɔbɔ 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 no ɔno ɛna ne maame nso yɛ dɛn bɔ nti ɛhɔ a na yɛyɛ dɛn yɛ yɛgye bɔɛ ne nɔmba ɛna yɛfrɛ na bɔɛ no nso kɔnfɛm yɛ dɛn maa yɛ sɛ asɔ anyerɛ o na ɔse ne sista kunu bɛyɛ dɛn bɛba bɛfa no. Ei ne sista kunu bɛba bɛfa no ɔse ae so ɛna ɛte saa deɛ a ma yɛnhu sɛ ne sista kunu na ayɛ dɛn afa no nti ɔhɔ yɛgye bɔɛ ne nɔmba ɛna mesɛn ne maa deɛ abaayewa no deɛ abaayewa no di n'akyi ɔno nso yɛ sogyani wɔ Takoradi ɛna me sɛne nɔmba no yɛ dɛn ɛmaa no nti me sɛne nɔmba no yɛ dɛn ɛmaa no no ɛna sogyani no afrɛ aberanteɛ no nti ɔfrɛ no no ɛna ɔka kyerɛ no sɛ o oh, me mewɔ yɛgyi mewɔ yɛgyi. Nti ɛyi saa nkɔmɔ wei nyinaa kɔɔ so no na munnya nhuu baabi a ababaawa no wɔ ankasa. Ɛyɛɛ dɛn na muhuu sɛ ababaawa no, eh, yɛaku no akɔ akɔsie no wɔ dantuo yi a, uncompleted building yi a nnipa atwa hɔ ahyia yi a yɛretu n'amu de afiri hɔ? Ɛyɛɛ dɛn na mokɔkɔtoo no wɔ hɔ sei? Boy no, eh, boy no a ɔkɔmfɛm maa yɛ a yɛhuu sɛ papa no na ɛbɛfaa no, na afei akɔyɛ sɛ yɛhwehwɛ papa no, yɛnyɛ dɛn? Yɛnhu no. Wofrɛ no line so a, line no nso nyɛ dɛn? Ɛnkɔ. Wofrɛ no line so a, line no nkɔ. Nti sogyani no bɔɔ mmɔdene bisabisaeɛ ara na ɔhuu sɛ papa no wɔ yere, sɔfo no ɔwɔ yere wɔ Cape Coast wɔ yɛsɛ akura akura bi ase. Ah, na na eh, sɔfo no ɔyɛ ɔyɛ ne nua no boyfriend ampa? Ae, ne boyfriend. Ɔde saa papa no koraa ba yɛdi. Ɛna ɔwɔ yere? Ɔ, ɔ, papa no, ɔde papa no aba yɛdi ha koraa bɛka kyerɛ yɛ sɛ ne sika 300 million ayɛ dɛn? Ayera wɔ yɛyɛ fie. Yɛn nso efie a yɛte mu no, obi koraa mfa one cedi koraa da. Enti ɛyɛ yɛn nyinaa nwanwa ama yɛdi abooboo ne adeɛ. Oh, ɛyɛ yɛn nyinaa nwanwa. Enti mokɔkɔkyee papa no wɔ he? Ɛhe na mokɔkyee no? Yɛ nkɔmmɔ no menim sɛ ɛwa ɛwa paa na agya radio ne TV so nkɔmmɔ nti no. na watwitwa so de ama yɛ. Ɛhe na mokɔkɔhuu papa no? Ɛna akwadaa no nso mokɔkɔhuu ne he? Me deɛ na menni hɔ bi nti me wɔfa ase no frɛ me ndora anadwo bɛyɛ 10 o'clock mu hɔ ɛna me wɔfa so sogyani no frɛ me sɛ ɔfa papa no manya no papa no manya no nti ɔnya no na ɔmo yɛ de na ɔmo tikyi no ɔne CID foɔ no yɛ dɛn itikyi no akwadaa no nso kɔ repɔto yɛ ɛma bɔyɛ no nso kɔtwerɛ ne statement sɛ wɔhu papa no a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛhu no. Ɔn, ohu papa no a, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛhu no. Ɛna ɛsi yɛ, sɛ ohu no na ɔbɛhu no deɛ a, ɛneɛ ɛno ano no, ɛneɛ baabi a papa no wɔ biara no, yɛn nso bɛhwɛ. Nti akwadaa no nso bɛyɛ te aseɛ sɛ, ɛno nti na ne maame ayɛ dɛn? Ahwɛ ne sukuu ama adwuma no a wakɔyɛ no nti, n'adwuma no a ɔreyɛ no, ɛho mfasoɔ. Nnɛ na ne maame nso bɛyɛ dɛn? Ɛbɛhunu n'adwuma so mfasoɔ. Nti na ɔbɛka kyerɛ ne maame sɛ, wo ba Kwame sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ka w'akoma ayɛ dɛn? Atu yɛ no baabi a wosɔ wɔ biara no, ɔbɛhunu asɔ de no aba. Ɛna yɛsi yɛ yɛate Kwame so aka no saa deɛ yɛate ɛne ade kye a course nko ara na yɛn nyinaa yɛyɛ nti sɛ wote information bi a na wafrɛ wowɔ hɔ a na wei afrɛ wafiri ha wowɔ hɔ a na wei afrɛ wafiri ha nti yɛ akɔyɛ sɛ yɛ pekepeke information no nti ɛyɛ ndora anadwo no ɛna akwadaa no frɛ yɛ sɛ papa no wɔn nso wɔ wɔ wɔsan wɔ kuro bi so wɔne wɔ hene bi nti no wɔn kɔ bia baa bi wɔ hɔ Yɛn ankasa Cape Coast area hɔ no, obi a obi a mete yɛ gyidiɛ, yɛnhyɛ da nnim Cape Coast. Yɛnnim hɔ nti no, ebi a wɔn ka no nkuro no, yɛnnim kuro no so. Ɛna kwan so Yohane sɛ saa deɛ wɔbɛkɔ, ɔkɔfa CID foɔ no ama wɔn ayɛ dɛn akɔ. Ampa, Nyame nkyɛe deɛ wɔkɔɛ no wɔkɔtoo papa no na wɔkyee no. Ɛwɔ bia baa hɔ. Ɛwɔ bia baa hɔ, papa no sɔfo no ne ɔhene no yɛ dɛn ɛnnom nsa. Ei! Sɔfo no papa no nsa na wɔyɛ dɛn ɛrewe ne adeɛ nti ɛhɔ na Sɛ wɔn awie adwuma nti wɔn wɔn tu nsa gu so. Ɛyɛ wɔn di wɔn ani nti ɛhɔ na akwala ɛɛ ɛɛ sogyani no yɛ dɛn ɛkyee ɛɛ sɔfo no ɔkyee no ɔde ankɔpo yɛ dɛn ɛbɔɔ no nti ɔde ankɔpo no bɔɔ no nti hɔ na wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn tikyi no ɛna papa no hyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔka no korɛ ɛna wɔn de no yɛ dɛn ɛkɔɛ wɔn de no kɔɔ charge office wɔn de no kɔduru charge office no na papa no kaa sɛ papa no ano ne te no ɔno na ɔno na ɔde akwara no ayɛ dɛn akɔkɔma Ɛna ɔbisa no na wonim sɛ papa no na ɔde no akɔma na wanyɛ dɛn wanka me ankyɛ no no. Ɛna ɔsɛ menim sɛ papa no koraa bɛyɛ dɛn ɛbɛdi m'akyi. Ɔn, menim sɛ papa no bɛyɛ dɛn ɛbɛdi m'akyi. Ɛna wɔn nso okay, ɛnneɛ ɛte saa deɛ a, anadwo no wɔyɛ no sɛ nka anadwo no nka wɔbɛtrace papa no. Nti me wɔfa sene frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɛ ɛ police car no, nipa no a nipa no a ɔwɔ sɛ ɔde car no bɛkɔ no, so wɔafrɛ nipa no a wɔnyɛ dɛn ɛnnya no. Nti Nyame yɛ adom a ɔkyina anapa na wɔn anya kye papa yi deɛ, baabi a asɔ no wɔ biara papa no bɛakɔkyerɛ, papa no bɛakɔkyerɛ, papa no bɛakɔkyerɛ ne adeɛ. Nti ade kye a, ɔfa wo deɛ ka w'akoma to yam. Ɛyɛ baabi a asɔ no wɔ biara no, yɛba akɔhwehwɛ n'aban. Nti yɛtete hɔnom ara ne adeɛ. Nti anɔpa yi, me me kɔɔ yɛgye nsuo no ano hɔ. Nti nsuo no ano hɔ na mewɔ na menyaa call. Ɛna me wɔfa ase no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Ah, ɔfa, yɛde papa no aba. Yɛbaeɛ no, yɛkɔɔ ɛɛ ɔhene no hɔ nom, yɛanhunu obiara na baabi a yɛakɔ no a papa no kyerɛɛ a yɛkɔeɛ no, yɛahu sɛ dan bi wɔayɛ dɛn, wɔatum. Nti me deɛ megye di sɛ ebia nkurɔfoɔ no wɔakum asɔ. Ɛna me se, Kwame, wɔakum hwan? Kwame, ɛyɛ ampa se asɔ? Ɔso wɔfa. Nti ɛhɔ na me wɔfa ase na hyɛ ase ɛyɛ dɛn? Ɛresu. Ɔresu wɔ hɔ. Ɛna ɛmi sɛ ɛɛ apolisifoɔ no yɛ dɛn? Ɛyi wɔn yɛ dɛn? Ɛpieeɛ. Ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn retu. Wɔn retu. Na wɔkɔduruu hɔ no, wanka sɛ ebia na ne ho atade bi tetɛ baabi anaasɛ ne ho biribi da baabi a na ɛbɛma yɛakyerɛ baabi pɔtee a efie hɔ no na ɔhyɛ. Atadeɛ bi deɛ papa no de no kɔeɛ no sɛbesɛbe ɛɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ yɛnni hɔ nti no baabi a na ɔwɔ sika na akɔyɛ sɛ akoma no ne ɛɛ akoma no akɔ soro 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 soro. Ɛne awerɛhoɔ ne abufuo ne biribiara di afra. Nti na yɛhu sɛ yɛbɛbɔ abusuafoɔ koraa amaneɛ. Nti me bae na mabɛgyina mango ase na mekɔfrɛ me bra panin. Ɛna me ne bae sɛ tɔ asɛm sɛ na Kwame aka o. Nti ɔno nso aka kyerɛ me sɛ menya aboterɛ na wɔn ntu funu no. Wɔn tu na sɛ yɛ akwadaa no a wɔbɛyɛ dɛn? Wɔbɛfrɛ. So wɔn nti ɔno deɛ sɛ wɔn ayi no aba abɔnten. Nti ɔgyina abɔnten nti ɛwɔ mu ara na sogyani no san frɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔfa ɛyɛ asɔ no no o. Ɛyɛ asɔ no no. Nti sɛ m'abusuafoɔ nte sɛ asɔ ayɛ dɛn? Awu. Sɔfo no ayɛ dɛn? Wakum asɔ. Ah. Wakum asɔ maame. Ah. Ah. Eh? Asɛm yi deɛ ɛyɛ oo moko na enim. Oh. Nti mo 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 maa no bisae sɛ wɔn se ɛyi detectives no ne wɔn akasa wɔn atwerɛ wɔn statement sɛ deɛ paa na asɔ yɛɛyɛ deɛ paa bɔne ne bɔne ne sɛn a nti wɔn kuu no yi deɛ na ɔyɛɛyɛ. Nkyerɛ sɛ bi a sei na ɔka ya deɛ mete ya ne sɛ ɔka kyerɛ no sɛ an asɔ wɔ ɔhene no hɔ. Asɔ wɔ ɔhene no hɔ nti wɔn kɔ ɔhene no hɔ a wɔn bɛhunu asɔ na wɔn de asɔ ayɛ dɛn aba. Ɛne sɛ ade kyeeɛ yi a wɔn kɔ so wɔn kɔfa akwadaa no na wɔn de no aba a wɔn kɔɔeɛ nso a ɔhene no nso ayɛ dɛn aku no. Ɔhene no aku asɔ asia ayɛ dɛn adwane. Nti ɔhene deɛ mo monya nhuu no? Ɔhene no deɛ yɛnhuu no. Yɛnhuu no. Nti ɛdan no a yɛkɔ yɛkɔtooeɛ a yɛtuu asɔ de firi mu no ɛyɛ ɔhene no dan nyɛ saa? Aane ɔhene no dan. Ɔhene no yɛse yɛfrɛ no Nana Kraka according to eh, Mankesimufoɔ no. Kyerɛ sɛ ɔno ara ɔyɛ kraka na ne ti bom. Aane yɛfrɛ no Nana Kraka. Ɛma yɛn nso yɛkura ne yɛn abusuafoɔ bi nso yɛ dɛn ɛwɔ hɔnom nti ɛma ɛma yɛfrɛ ɛma yɛfrɛ ɛɛ abusuafoɔ no baako a papa ne din de ɛyi Odum ɔde Odum nti yɛyɛ frɛ Odum no ebɔ no amaneɛ sɛ asɛm sei na ayɛ dɛn ato yɛ wɔ yɛgye ha o na ɔsɛ aha yɛ ma yɛkora yɛate saa asɛm no na mesɛ adeɛ wɔwɔ fa so na wɔayɛ dɛn aku no no wɔwɔ fa so na wɔaku no nti ɛbɛyɛ a wokɔ hɔ na kɔhwɛ na yɛhu nti ɔno nso ɔno nso bɛduru baabi a yi no ahape no na ɔsɛ apolisifoɔ no to funu no de yɛ dɛn ɛde kɔ ɔnti yɛ sɛ yɛhwɛ sɛ sɛ apolisifoɔ no bɛtumi de funu no ama yɛ na yɛde funu no ayɛ dɛn ɛde aba na abusuafoɔ nyinaa hu sɛ yɛwɔ faase no ɛrekɔ akɔpa adwuma anaa ɔkɔ ɔkɔ akɔpa adwuma yɛ ɛna saa asɛm yi ayɛ dɛn akɔkɔto no nti yɛ sɛ yɛtwɛn sɛ bi a yɛ ba no anaasɛ yɛ wɔfa ase no bɛfrɛ yɛ sɛ tɔ wɔn akasa ɔ wɔn ne apolisifoɔ no ayɛ dɛn akasa wie ama yɛfunu yɛn nsa Wɔfa bɛka na ase nka deɛ Nyame mfa adom a wɔgyina. biribiara nto nkyɛn ahoɔfɛ deɛ na obi koraa a yɛku no kyɛ sɛ yɛayɛ ara yɛahwɛ hwɛ ne nipadua ne sɛdeɛ wɔteɛ a a bɔne deɛ ɔsɔfo yi ne ɔhene yi adi bi. Ɛyɛ allege deɛ but nhwehwɛmu no gu so. Na bɛsi nnɛ yi a yɛrekasa yi, montee hwee mfirii apolisifoɔ no hɔ sɛ ebia ɔhene no yɛakye no? Daabi, seesei deɛ yɛntee hwee. De firi awia bɛyɛ 2:00 no nyinaa no, yɛntee sɛ yɛakye no. Nti seesei yɛn nso yɛgyagyagyagya kurom hɔ nom sɛ baabi biara a ɔhene no wɔ biara no, Awerɛhosɛm a ato abusuafo a na abaayewa yi a ɔyɛ nɛɛseni a ɔkɔɔ interview a Wansan ankɔduru fie a bɔnefoɔ bi agye ne kra de afi ne nsam ɛna ɛnnɛ yɛde resom mo wɔ Attention TV so. Aha na ɛde ho bɛsi. Makora ho.